Ahemfo Nwoma a Edi Kan, ti 12. Na Rehabeam sii mu kɔɔ Sekem, na Sekem na Israel nyinaa aba sɛ wɔrebesi no hene. Na Nebat ba Yerobeam teeɛ no, ɔno deɛ, na ɔda so wɔ Misraim a odwane firii Ɔhene Salomo anim kɔɔ hɔ no, na ɔte Misraim. Na wɔsoma maa wɔkohyiaa no bae, na Yerobeam ne Israel asafo nyinaa bae, na wɔbɛka kyerɛɛ Rehabeam sɛ, W'agya maa yɛn kɔnnua yɛɛ duru, na wo deɛ, afei yi w'agya ɔsom denden ne ne kɔnnua duruduru a ɔde too yɛn soɔ no so ma no nyɛ hare, na yɛnsom wo. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monkɔ na nnansa monsan mmra me nkyɛn. Na ɔman no kɔe. Na ɔhene Rehabeam ne mpanimfoɔ a n'agya Salomo da so te aseɛ no na wɔyɛ n'afotufoɔ no tuu agyina sɛ. Ɛfoɔ bɛn na moretu me na mede mabua ɔman yi? Na wɔka kyerɛɛ no sɛ. Sɛ ɛnnɛ woyɛ akoa ma ɔman yi, na wosom wɔn, na wubua wɔn, na woka wɔn asɛmpa a, ɛnneɛ wɔbɛyɛ wo nkoa nna nyinaa. Na ogyaa mpanimfoɔ fo a wotuu no no, na ɔne mmofra a wɔne no nyinii a wɔyɛ n'afotufoɔ no kotuu agyina, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Ɛfɔ bɛn na mo nso mutuo, na yɛde abua ɔman yi a wɔbɛka kyerɛɛ me sɛ, 'Yi kɔnnua a w'agya de too yɛn kɔn soɔ no so ma no nyɛ hare no? Na mmofra a wɔne no nyiniiɛ no ka kyerɛɛ no sɛ. Sei na ka kyerɛ ɔman yi a wɔbɛka kyerɛɛ wo sɛ, 'W'agya maa yɛn kɔnnua yɛɛ duru, na wo deɛ, yɛ no hare ma yɛn' no. Sei na ka kyerɛ wɔn, 'Me kɔkorɔmmɔto so sene m'agya asene, na afei m'agya de kɔnnua duruduro soaa mo, na me deɛ, mɛto mo kɔnnua no so. M'agya de mpire na ɛhwee mo, na me deɛ, mede anyanyankyerɛ na ɛbɛhwe mo. Na Yerobeam ne ɔman no nyinaa baa Rehabeam nkyɛn da a ɛtɔ so mmiɛnsa no sɛdeɛ ɔhene kaeɛ sɛ. Da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, monsan mmra me nkyɛn. No, na ɔhene de asɛm denden buaa ɔman no. Na ogyaa mpanimfoɔ no fo a wɔtuu no no, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛdeɛ mmɔfra no tuu no foɔ no sɛ. M'agya ama mo kɔnnua ayɛ duru, na me deɛ, mɛto mo kɔnnua no so. M'agya de mpire na ɛhwee mo, na me deɛ, mede anyanyankyerɛ na ɛbɛhwe mo. Na ɔhene antie ɔman no, ɛfiri sɛ Awurade na ɔdanee no saa, sɛ ɔbɛma n'asɛm a Awurade nam Siloni Ahia so ka kyerɛɛ Nebat ba Yerobeam no atim. Na Israel nyinaa hunu sɛ ɔhene antie wɔn no, ɔman no buaa ɔhene sɛ. Kyɛfa bɛn na yɛwɔ no Dawid mu? Nanso yenni agyapadeɛ bi Isai ba no mu. Monkɔ mo afie, Israel! Afei, Dawid, hwɛ w'ara wo fie. Ɛnna Israel sii mu kɔɔ wɔn afie. Na Israelfo a wɔtete Yuda nkurow mu no deɛ, Rehabeam dii wɔn so hene. Na ɔhene Rehabeam somaa Adoram a odi adwuma toɔ soɔ no, na Israel nyinaa sii no aboɔ maa no tɔe. Ɛnna ɔhene Rehabeam yɛɛ ntɛm sii teaseɛnam mu sɛ ɔredwane aba Yerusalem. Israel wae firii Dawid fie ho de besi nnɛ. Na Israel nyinaa tee sɛ Yerobeam asane aba no, wɔsoma ma wɔkohyiaa no baa asafo no mu, na wosii no Israel nyinaa so hene. Obiara nni hɔ a odii Dawid fie akyiri sɛ Yuda abusuakuo nko. Na Rehabeam duruu Yerusalem no, ɔboaboaa Yuda fie nyinaa ne Benyamin abusuakuo ano, nnipa a wɔayi wɔn a wɔtu sa 180,000 sɛ wɔne Israel fie rekɔko, na wɔadane ahenni no ama Salomo ba Rehabeam. Na Nyankopɔn asɛm baa Nyankopɔn nipa Semaia nkyɛn sɛ. Ka kyerɛ Salomo ba Rehabeam, Yuda hene, ne Yuda ne Benyamin fie nyinaa ne ɔman no nkaeɛ sɛ, 'Sɛ Awurade seɛ ni, Mommforo nnkɔ na mo ne mo nuanom Israel nnkɔko. Monsane nkɔ mo afie, na me na asɛm yi firi me. Na wɔtiee Awurade asɛm no, na wɔsane kɔe, sɛdeɛ Awurade asɛm no seɛ no. Na Yerobeam kyekyeree Sekem, Efraim bepɔ so tenaa mu, na ɔfirii hɔ kɔkyekyeree Penuel. Na Yerobeam see n'akoma mu sɛ. Afei na ahennie no bɛsane akɔ Dawid fie. Sɛ ɔman yi foro kɔbɔ afɔdeɛ AWURADE fie Yerusalem a, ɛnneɛ ɔman yi akoma bɛdane akɔ wɔn wura Rehabeam, Yuda hene nkyɛn, na wɔaku me, na wɔasane akɔ Yuda hene Rehabeam nkyɛn. Na ɔhene no tuu agyina, na ɔyɔɔ sika nantwie mma mmienu, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ. Moaforo akɔ Yerusalem biara, Israel. Hwɛ, wo Nyankopɔn a ɔde wo firi Misraim baeɛ nie. Na ɔde biako kosii Betel, na ɔde biako nso kosii Dan. Na asɛm yi danee bɔne, na ɔman no kɔɔ biako yi anim wɔ Dan ne biako no nso anim wɔ Betel. Na ɔyɔɔ sorɔnsorɔmmea fie, na ɔde ɔman no nyinaa mu biara a womfi Lewi mma mu sisii asɔfoɔ. Na Yerobeam hyɛɛ dapɔnna bosome a ɛtɔ so nwɔtwe mu, bosome no da a ɛtɔ so dunum so, sɛ dapɔnna a wodi Yuda no, na ɔbɔɔ afɔdeɛ afɔrebukyia no so. Saa na ɔyɔɔ no Betel, ɔbɔɔ afɔdeɛ maa nantwie mma a ɔyɔeɛ no, na ɔde sorɔnsorɔmmea a ɔyɔeɛ no asɔfoɔ duaa Betel. Na ɔbɔɔ afɔdeɛ afɔrebukyia a ɔyɔɔ no Betel no so, bosome a ɛtɔ so nwɔtwe da a ɛtɔ so dunum no so, bosome a ɔno nko bɔɔ ne tirim hyɛeɛ no mu, na ɔhyɛɛ dapɔnna maa Israelfoɔ no, na ɔbɔɔ afɔdeɛ afɔrebukyia no so, na ɔhyee aduhwam.